no pay ya da wase. Ena no pay ya kra enhyira wasafo Awurade. Na ye mu ade nyina enhyira wudin kronkron wo a wayen adoye. Ya da wase wo a wawu age ye nkwa. Ya da wase wo a ye bone. Na wudu moja kronkron no eye empatade ema yen. Wada Roma Awurade se yetimi didi se yetimi nom. Wo ma yen bibi kata ya daja so. Se Awurade abra ekromafo ededa abonten. Akwantufo anke ne amane nyantem nkwanwa. Wa ma ye baabi di yenti ato. Wo ma yen bibi etimi ma yetwa ya niko yenchi ekonya bi eya adoya. Nya ye kan se nya ye ne a na emomudin e na aseda e ne ayeye e ne nkamfo nka. Se apem etitigu na yen de Awurade wo ma ye da so gina ho yen konkon ho mpo a na ne ye kan se ye da wase. E na no pe ye de aseda brawi. Awurade se ne ye tie ya na ya baye o. Efi ene nkeka ye e wo yen ho. Ya mane afa amane kwan so bebre. Nanso yenti na Yesu a wonim bone da. O ma no ebe pata e ma yen. Enti ya na no pe ye dwanto amoja kronkron ne se odefo hu ye mobo. Na fa bone ne mrato bia cheyen. Ekoma mu bone Awurade wonim ni nyina adwene mu wonim ni nyina bibia hinta wanim. Enuoma nyina so abie o wanim. Eni nti anope ye soro sa hwehwe ye nkoma mu na hu ye mobo na fa ye bone cheyen. Anope ya ba ye de ye ne so aba. Ye de ye nkoda na aba. Ebinom so de wona seda aba. Ya de aba wo nyame twedi ampon wo nan ase. Ye soro sesa de etie bia anope je na ye ho nsenkyerene. Afen so sania na wo ye ewo wamambre mu bi ne na yaba no. Sadia na homeda bia ukọ wo hia dan mu honom. Na wo kọ kyerɛkyerɛ na binom so betena wo na asetie no. Ɛna no pɛ ya ba sɛ kyerɛkyerɛ yɛn wo kyerɛkyerɛfo panyini. Ɛni nti sɛ de na wo kasa na ehunu wo nsɛm mu sɛ wo kasa wo tumi mu na wo kasa wo nyansɛm mu no. Ɛna no pɛ wako a wapa no Kwasi Boateng yɛsrɛ wo sɛ Awurade kasafa ne mu. Ma wasemra wo tumi mu. Ma wasemra wo gya so. Ra honhom nyina ase. Na ma honhom so na yɛkɛse ma yɛnte wo ne. Na yɛmfiri sɛ yɛmfiri hankɔ no. Nanka ye defa ahudie ene anigye ene ekọ nanka ye nima ye seresere nanka amanfo abusa ye nse he ne ye koye ne akere won Kristo bi a ye hunu no yada wase sa wo ye ntem sa wo be ye ho nsenkyerene wo Yesu din mu amen. Amen. Happy Sabbath. Mesa kabiem happy Sabbath. Yede nyankopon ase ewo special
occasion edru emu about your tithes and your offerings. Eniema mienu ena mepese wi ano ema oho mensumi yi ano ama me ho. Yenim ye certain bia ye ka say especially two kwan ba ha no I have my right. Ye wo Ghana me gidi ye se na ye nhede nim ye right papa. But ye ba abrochire dia because our system no ema ye hunu ye right. Asem ba ko a edi kan a me bisa ne say, so does God have the right to tell you what to do? Wo right, me what me right no. Yehuni say Nyame has a right to tell us what to do. Say yes, dear. Yenyi ano emfa. The second question, and it say, how greedy are you and how greedy I am? And I say, am I? Say yesha onyankopon enua hodo sign na oboy meka fruit trees sign oboy ye beka say uncountable because ye ntumi kra enkan. But he told mankind, he said, emu baako ma omfanensa enka. De na aka nyina nyame de ma Adam ni Eve. Oka say emu baako a ye papa ewuo ni enkwa ho dua no ma omfa omonsa nka. The same way, nyame ebo ena enson en wa ma ye kwan say emu baako a ye Sabbath no ye mfa ma no. Sa ena me no mi no so ye adwuma ye gi ye incomes through wages or salaries whichever ye gi bia no nyame si ni nyina ye mfa but emu 10% ye mfa mre no but because say ye greedy nti no enuaba na wo ho ni nyina no omo fa esa fa de nyame ka asem wo omo mfa na ye ba ko no e kan wo mo de ye ho de etosu mienu enanso anyame edi ama yen se emu nsia ye mfa no we still rob him with that one Sabbath na or say eye ne dia no de etosu miensa income ayegie whether say 100,000 200,000 60,000 no or say emu 10% which is 1/10 which emu 10 na emu ba ko ye mfa manyame we still rob him adentia because say ye greedy. Ye pese ye tia say or not no human nature is greedy. But asemu mienu na me bisa wo no eno na me pese wo dwene ho. Se nyame e wo kwan so o ka kire ye say na so wo right say o ka say ye no ono nyankopon na ye no ye yanko say ye ho na ma ye ni ewu ma ye nse ya ware me ye mokro no dia me ka kire wo ne me ka kire me ho say then he has the right to tell us say ye mfa ne tight emre no ene ye se ne sen na se ebe ya ye city a ye ama onyankopon se ye pese nyankopon ehira yen se ne awaka e wo Malachi chapter 3 verse 10 ne dia we will do what is right in the sight of God. Me pese me kasa ho bebre enya asem se bema o enya asem se bema me enti mra ye de en tithe and offerings aba no enya enenko a throughout their life ye de ti asase so no de nyame aye specific say we mo fama me we mo fama me no say ye respect nyame na ye di na asem so dia ye be ye nea ose ne ye be ma ne kwan ama na teki yen ye pe no no de ne pe no abetna ye mu se mo ne ye be me ye adwen sa de a mo ma ye nsori emra ye bom pae na asomfofo no so ede enchansen ne ba no we have so many ways I de etia ye tithe and offering enya afi na me be kirem ye nyina ye nim ne ye sre nyame ne se o ma ya hoodin any to me it's not about how much I bring or how much you bring the faithfulness the truthfulness of what we offer to God eno na ehia mama ye mompae ye nyankopon ye da wase se o ho meda fefe mu se nsoso yen a yen se yen fata wa ma ye kwan se ye ko ye nnwuma so nya wo de che ye no ye mfa mu ye che mu edu a emu baako emfa mrew ye da wase se wa ma ye hu se wo na obo yen and now then the penny na ma yen dia then you have the right to tell us and also command us to bring your tithe and your offerings in pempi no ya na ye greedy nti
ne yɛsa fom baako pɛ na wo bisa free yɛ hɔ no yɛsrɛ sɛ hu yɛ mmɔbɔ na fa bɔne nyinaa kyɛ emra a yɛate wo nsɛm yi boa yɛn ne ntimi mfa wo nsɛm ɛnyɛ adwuma ɛwɔ Yesu Kristo din mu nti amen.
Happy Sabbath, Church, and happy Sabbath, boys and girls. I want to welcome everyone to our children's story time. This week was lesson 2, titled United in Service, but before we begin, I'll ask Parina to give us our opening prayer. Heavenly Father, I thank you for this day. I thank you for everything you've done for us. Thank you for blessing this church for many years, and thank you for making everyone here be happy and enjoy. In Jesus' name I pray, amen. Amen. This week's lesson memory verse was taken from Acts chapter 1, verse 14, and it says, "They all joined together consistently in prayer." Amen. The message for this week was, "Prayer prepares us for service." Amen. Our opening song will be Yesu Monfra Danfo. Amen. Hi everyone, it's Aunt Fernita. Today's story is called United in Service. The memory verse is from Acts chapter 1, verse 14. It says, "They all joined together constantly in prayer." Today's message is prayer prepares us for service.
Have you ever had an argument with your best friend? What did it feel like? How did it change how you felt about your friend? Was it easy to do things together after that? Jesus' disciples argued often. Read on to find out what changed them. Jesus chose 12 men to be his disciples or special friends. They were with him in the beginning when John baptized him in the Jordan River. Every day they listened to his wonderful stories. They went with him to the temple. They heard him explain the scriptures. Best of all, they saw Jesus heal people. They knew about whole towns where no sick person lived because Jesus had been there. Just imagine it. Not one sick person in the whole town. Yet, in spite of all the good things he had done, some people put Jesus to death. His disciples were around when he was crucified on the cross. Jesus had tried to warn them of what was going to happen to him. He had told them that he was going to die and rise again, but they had not listened or wanted to understand. They had had their own ideas. They had thought Jesus would become a king on earth. They had expected him to set up a kingdom and free them from the Romans. And they had often argued among themselves as to who would be the most important disciple then. James and John had even gotten their mother involved. She had asked Jesus if they could sit on either side of him when he became king, and that had made the rest of the disciples angry. After the resurrection, Jesus had spent 40 days with the disciples and some of his other followers. He had explained the prophecies about his birth and death. He had talked to them about the kingdom of God. They had finally begun to see that Jesus was not going to fight the Romans. They had finally understood that Jesus would go back to heaven. However, he had promised that they would not be alone. He would send the Holy Spirit to be with his followers. Before Jesus went to heaven, he had given them very clear instructions. They were to stay in Jerusalem and wait for the Holy Spirit. This time, they listened and they obeyed. While they were waiting, something wonderful happened. They learned to know one another better. All the old arguments did not seem important anymore. They became unified in wanting to serve God. The Bible says they were all with one accord in one place. They wanted to spread the good news about Jesus. They wanted to tell others how he came to this world and died for all people. They wanted everyone to know that Jesus went back to heaven. They were ready to tell others that Jesus is coming back to take us to live with him. Prayer helped unite them. Prayer helped them serve God. Prayer can do the same for us today. Amen. Now I'll call on Kwesi to give us our closing prayer. Jesus God, thank you for touching us for the evil spirit. Let your angels sleep with us. Don't let anything happen for us. This I pray, amen. Amen.
Sumu huna meni wen muhi mensuji deni wahu nyamiye ni hainu jini hu eti sun kesia yaramu mani mawotenu jena pedina Happy Sabbath. Today's scripture reading comes from Matthew 15, verse 21 and 28. I'll be reading the black text and everybody will be reading the highlighted text. And I read, Then Jesus went out from there and departed to the region of Tyre and Sidon. And behold, a woman of Canaan came from that region and cried out to him, saying, Have mercy on me, O Lord, Son of David. My daughter is severely demon-possessed. But he answered her not a word. And his disciples came and urged him, saying, Send her away, for she cries out after us. But he answered and said, I was not sent except to the lost sheep of the house of Israel. Then she came and worshipped him, saying, Lord, help me. But he answered and said, It is not good to take the children's bread and throw it to the little dogs. And she said, Yes, Lord, yet even the little dogs eat the crumbs which fall from their master's table. Then Jesus answered and said to her,
O woman, great is your faith. Let it be to you as you desire. And her daughter was healed from that very hour. Amen.
Amen. Amen. Yebeda Nyankopɔn ase sɛ wahwɛ yɛn nyinaa yɛn so. Amen. Sɔfoɔ ne ne mpanyinfoɔ so yɛda mo ase Nyame nhyira mo. Sɔfoɔ ne mpanyinfoɔ maa me assignment ɛnɛ. Before Wednesday no na Nyame ama me nsɛm bi ɛsɛ mede agu nkrataa so. Wednesday no yɛhyia yɛsɔfoɔ ɛna ɛdi yɛnim. Nsɛm no nyinaa ɛna sɔfoɔ de baa Wednesday no. Enti yɛyɛ nam sɛ da wie deɛ mɛyɛsa asɛm ho. Ɛna honhom no kaa sɛ daabi ɛho hia sɛ wode ɛba. Na yɛsan hwɛ yɛ Sabbath school no mu this week no so. Na nsɛm no asan ɛwɔ hɔ. Na kyerɛ sɛ Nyame pɛ sɛ ɛnɛ yɛsan ɛte aseɛ. Amen. Hymn of meditation no so ɛnora na Amos asato no kama amnwummerɛ no na ɛkyerɛ sɛ Nyame pɛ sɛ ɛnwom no so yɛsan ɛto biem. Nti first stanza no Amos asɔre. Mama yɛnsan to first stanza no biem na Amos eba. Amen. Yɛma nnwom wei no ahyɛ yɛadwene mu mmerɛ a yɛrekɔ yɛasɛm no so no. Na yɛtie nnwom wei a yɛhunu sɛ awerɛhoɔ kakra ɛwɔ ɛhɔ. Nanso so no yɛnwie adesua no na deɛ hyɛ ne kra ma no. Onyame adaroma nti yɛhunu. Yɛda mo a mobɛdi dwumadi wɔ hanom nyinaa so ase. Maame Paulina yɛde wase Nyame nhyira wo. Afei Jane Nyame nhyira wo. Ɛna Vivian afiri Yesu so Nyame nhyira mo ɛma yɛn. Yɛbɔ mpaeɛ yɛn Nyankopɔn yɛsrɛ sɛ ɛnɛ awie yi te w'anim ɛkyerɛ wo ma na kasa kyerɛ yɛn ɛwɔ Yesu din mu nti amen. Nnwomtofoɔ no nyinaa so ne moyɛ adeɛ children's choir mo se Yesu ɛyɛ mmɔfra adamfo. Na saa ne te a title no for the day no ɛse have mercy on me. Sɛ Yesu ɛyɛ mmɔfra adamfo a ɛne na Yesu obehu yɛ mmɔbɔ mmɔfra ɛne yɛn nyinaa amen. And a youth choir say, is there anything too hard for him? And topic no say, have mercy on me. Bibia anye too hard for the Lord. The sainti nyame ebe hunu mobo. Now I have mercy on you. Bre be na adie bechi. Na say to say a team song no and I say ye. Hymn of meditation, you know, a rehuomu or haumu. Nanso so we nyinaa mu no. Ade ebechi, Onyame will have mercy on you. Amen. Yehwe ya kenkan sem no a ye kenkan ye no a. Matthew 15:21 to 28 honom no.
verse 22 no or say a Canaanite woman from those territories came out and shouted, "Have mercy on me." Sa obai onye Juni ba na bibi ehia no na oba ena obetia mu ena oka kire Jesus said, "Have mercy on me." Na edin bi a obo no ha no say son of David. Ohwemu kenkan a Jewfo ekura no wo mo nti din na se na wo mo nyusu. Oba yi ayusu din says son of David. My daughter is suffering terribly from demon possession. But he didn't respond to it at all. Yesu enfino. Otwaso say his disciples came and urged him, "Send her away. She keeps shouting out after us." Enti asuafo no so ebeka kire Yesu say, "Pam obai na wonko." Na oye dede. Eha ya adwene. Verse 28 no, Jesus answered, "Woman, you have great faith. It will be just as you wish." And right then her daughter was healed. Amen. Yɛbɛfa nneɛma mmiɛnsa ɛwɔ akenkan asɛm yi mu. Deɛ di kan ɛne ɔbaa no ɛne Hawa na ɔwɔ. Yɛhu sɛ na ɔwɔ Hawa a ɔwɔ ɛne sɛ ne ba honhombɔne ahyɛ ne ma. Na wɔanyɛ obiara hɔ amfa nkɔ sɛ Yesu hɔ. Yɛbɛsan ahwɛ relationship a asuafoɔ no ne ɔbaa no enyaeɛ. Na ɛyɛ anaasɛ nyɛ. Adesua bi wɔ hɔ. Yɛbɛhwɛ na yɛde deɛ Nyankopɔn Yesu ɛyɛɛyɛ no wɔsaa ne ba no yareɛ no. Yɛde no so atwa toɔ. Nti yɛn hymn of meditation no, I saw one worry. Mihunu brɛfoɔ mɔbroni bi. Brɛfoɔ mɔbroni bi a te sɛ me ɛne wo a awerɛhoɔ ahyɛ yɛn ma. Ɔhaw ahodoɔ yɛfa mu. Ebetimi ayɛ yareɛ bi. Wogye ho anya. Maame bi a ɔyare ɛda hɔnom na okunu soso n'adwene ɛha no na wasi abɔntene. Mmabaa mmiɛnsa yi nyinaa soso ɛntimi anwie school. Maame yare, papa abɔdam. Nkraa yi ntimi nya adwuma. Amanneɛ a wɔfa mu. Mehyia no ɛwɔ Kumase. Ɛna na ɔka n'asɛm. Yɛsɛ yɛde bɛkɔ mpaebɔ mu. Obi nso hɔ no mu a ne se egu so a wɔsere. Nanso so wɔkɔ fie a na ayɛ sun enkutoo. Ɔhaw a ɛda no so no, words kra intimi indescribable. Brɛfo mɔbroni bi te sɛ me ɛne wo. Financially, ɛnɛma nkɔ yie. Yɛ bills. Nsisi so. Ahokyerɛ ɛwɔ hɔ ankasa. Papa bi a ɔno so yareɛ ti gu no so. Nani ɛne ne nan yɛtwitwa. Ankyɛ ɛna ne yere efiri mu. Na ɛnɛma ɛden ankasa ɛma abusua.
I think sɛ wode ba w'abrabɔ mu a biribi so ɛrekɔ so a ɛhaw bebree sɛ wonni bi a ebi a wo kunu anaasɛ wo yere wo mma abusua ho firi mu mu nyinaa nneɛma yɛ koraa a wotete Ghana nsɛm a na abu w'abam kyɛ sɛ ɛhaw a yɛnam mu no ano ɛso brɛfoɔ mmɔborɔni ɛte sɛ wo ɛne me yɛnam mu a state of suffering, great suffering, your mind and your body. Na ɔhaw no ahyɛ yɛn so ma awerɛhoɔ mu awerɛhoɔ ɛna yɛnam mu. Na mebusa sɛ, what is the source of this ɔhaw yi? What is the source of this ɔhaw yi? Ɛhɔ ɛna yɛtu mmirika ɛkɔ Revelation 12:12 wa. I will say, therefore rejoice, O heavens and you who dwell in them. But woe to you, O earth and sea, for the devil has come down to you in great wrath, because he knows that his time is short. Osro, ene mo amote osro, woni enye. Na asase so de munye den munue. Esan sɛ ɔsɛefoɔ no deɛ wɔmpɛ nipa asɛm no deɛ wɔbɔwura mu a ɛyɛ ɔhaw nko ara no yɛato no atwene asase so na wɔde abufuo kɛseɛ ɛna ɛreba esan sɛ wɔnim sɛ ne mmerɛ ayɛ tia saa bɔnsɛm yi ɛna bɔwura a Edi hɔnom a wɔde awerɛhoɔ ɛkɔɔ hɔ yi a ɛnam mu ama nnɛ mene wo yareɛ ne owuo ne amanneɛ ɛna afei yɛnhunu. Nti what is the solution? Sɛ Onam ɛhaw yi mu a 1 Peter 4:12 said, dear friends, don't be surprised about the fiery trials that have come upon you to test you. These are not strange things happening to you. Enya wo bɔne bi nti ɛna ɛhaw yi aba wo so. Nneɛma a wofa mu no yareɛ yi, owuo yi, ehia yi, amanneɛ yi, nkora asoɔden, awaresɛm a ɛnkɔ yie ne asomdwoe a ɛnni fie hɔnom no. Wonyɛ hwee. Brɛfoɔ mmɔborɔni bi te sɛ wo ne me. Enti mmerɛ a asuafoɔ no nam no, na wɔkɔtoo owura na n'ani afira no. Na wɔn yɛ pɔnte fingers sɛ aberanteɛ yi na bɔne bi ɛna wadi anaa. Na Yesu onim biribiara no ka sɛ neither this man nor his parents sinned. Instead, he was born blind so that God could show that he can do it for him. The Good News translation says his blindness has nothing to do with his sins or his parents' sins. He is blind so that God's power might be seen at work in him. Until how near many ne dear Kosono. Nyame ehwe na eba Job so. Nyame is about to do something. Until shawode. There's a good news. Ibusa no said dear ne hye ne kra den. No say still looking for the promised day. The blessed hope. We have solution to wiase ehawe. And John 10:10 no was it bonsam buyer that or a thief. Now the thief does not come except to steal. Bonsam buyer
to kill, and bonsam bae to destroy. Ano any mania yehui. Na wanye and Jesus said, but I have come that they may have life. Amen. And to look, I say, the Spirit of the Lord is upon me. Yesu ene kasayo. Hon kronkrono aka Yesu hona is upon him. No say because he had anointed me to preach the gospel to the poor. Only wo enemy bread from mobroni. He had sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives, and recovering of sight to the blind, to set at liberty them that are bruised. Nyame Yesu aba for me anyway. Yaya ohaw ahye yenso. Yaya yare. Yaya yenhunu yenim enhunu yachi. Yaya yira na ya wandering around. Yesu is here for you and I. Enti Yesu ehwe obai na jidia wowono was a woman, you have great faith. It will be just as you wish. And right then, Nipano eho etono. Yesu ho asem ena ye came. Emre bi eba na Yesu aba. Na wo ye ni penti no enyame nti wo mo ati boat num na wabre nti wodai. We and a great wind and storm. Esi punoso. Afe ensuo ehyanse se bakoduo no. Orofo ensuo ehyanse ba okoduo mu ana. Boat num dam ho no maware num abusua num ensuo bam. Mframa boni bi fam. Adwuma num mframa boni bi fam. Wonya hwe so yampawasam. Adwuma na first odi America no na awon so ate ekunu ene yire abusua no mu ensuo ahyase babotu no. Orofo, this is not time wo mre wo kokontokwa. This is not time wo hwehwe how no na wa pointy fingers ensuo ahyase babotu no. And Yesuafo no immediately Dwamuka said, then his disciples came to him and awoke him, saying, Lord, save us. We are perishing. Or many honum for you to be pointing figures and or how no ejiremono. Nemom chawani natiemu catch Jesus, our solution is save us. We are perishing. Now, verse 26 of Matthew 8 was, but he said to them, why are you fearful? Adai ana ehu ashamume. Adai na modiadane entokwei. Adai na modiadane dedei. Oh, you of little faith. Mokaya obano emra wobesa ne bane yare no okasa you have great faith. Ahead was say, oh, you of little faith. Now then he arose and rebuked the wind and the sea, and there was a great calm. Orofo Yesu ebe sorry ewo abusua no mo. Emra nso badam ho na warenum no koduo num no abusua no so no enkra no so no adwuma ho no no Yesu ebe sorry wate. Now sorry see no storm asiso no it will cease. Then the men marveled, saying, who can be this, that even the winds and the sea obey him? Yesu nipa beini ana o hawi mu ya kwa enkono poso chi o man nsaso ayedin Yesu
etimi biribiara yɛ. Nti nya gyidie ɛwɔ Yesu yi mu. This is when Peter so ɛne asuafoɔ no ɛnam po yi so a na Yesu so wɔn ni kan na ɔbɛba. Afei na adeɛ ɛsa na wɔn mo abrɛ na wind no ano ayɛ den. Afei wɔn hwɛɛyɛ na wɔn ahu sɛ adeɛ bi ba na ehu aka wɔn mo abɔ wɔn mo. Na deɛ wɔn kaa ne sɛ saman bi ɛbɛkye yɛn. Na Yesu ɛka kyerɛ wɔn sɛ daabi ɛyɛ mmea. Saman ɛni wiase. Nti Peter ne bo ɔhye no ɛka sɛ agyenkwa sɛ yɛwo a ɛne ɛkasa na memmra menante mmra. Yesu ɛka kyerɛ no sɛ wɔmmra. Na mmra wɔkɔ no Matthew 14:31 mo se mmra wɔto na ne hwɛ mframa ɛbɔ no. He was afraid and beginning to sink. Therefore, now I can say so many of us, we are beginning to sink. How no basi and so ama yabohu until we are going down. Our renum, you are going down. And krano efemu enema go down. Esikafamu, yes, go down. One kasa body mu enema go down. Enema go down. Enema go down. And today Peter, he cried, saying, Lord, save me. Out of all, emra, enema kofem. Emra, boat no, and so bamuno. Emra, was sinking no. And Chawani and Shawo yere, and an uncle conto qua. Chawani and Yawokunu, and Cassa fort no through. And here will be go to Jesus. Now shout to him. Now cast the Lord, save me. Now what was what verse that was said, and immediately Jesus stretched forth his hand and caught him and said unto him, O thou of little faith, asan baby Muhammad. What how you know? Ehu ebawa na ato ene ntokwa ene nsɛm a ehia na ma ugidie ano adwo na waba wura honamu na ayɛ ntokwa emre ni honom for that hwɛ Yesu anim esan sɛ ɔno ene the solution to our problems emre a ɔkasa yɛ no ɔstretching ne arm na oso Peter mu emra wo senki Yesu obeso mu wate hwe nanim emkra no aso aye den and aso no eya asa da bi ensaye hwe Yesu na Yesu obeje abusua no wate enti 2 Chronicles 14:11 asa so ebon empaye bi emra how na no ye den no was say help us Lord our God or how na no ye den sa na se wonhunu wanimu a bomb sampaye say help us Lord our God for we depend on you yani edawoso yani esiuso eyewunkuto the otwas what can I say we fight against this large army in your name or how ye eso but we are moving forward because ye fight in Yesu with them. Now the otwas was say Lord you are our God, don't let anyone defeat you. The what kind of hand say Yesu uyenkunmudifo unim kugoda enti emma or how ye eni wuso enkunim dabi or how na wonamu no eni Yesu so enkunim
ɛsiane sɛ wɔnyɛ nkuguofoɔ. Nyame adi nkunim na ɔhaw a wonam mu no bɔ mpayɛ na Nyame ebedi w'anim adi so nkunim. Nti Peter ɛsɛ, for the eyes of the Lord are on the righteous. Ɔtrenini brɛfo mɔbroni te sɛ me ne wɔ. Onyame n'ani hwɛ yɛn wate. Ɛmpa ba ɛnna me ne obi kasa na nipa no ɔpa me ne ɔpa de n'akɔto school mu. Ɛna aware asɛm bi baa mu. Unfortunately, wɔn ho ne ho so hwɛ wakɔnyem. Bɛrima no sɛ aware no ɛmma so. Nti wɔkɔnom ɔpɛduru a ɔbɛnom awuo. Nkum wo ho. Ɛmmoa ba mu ɔkwan biara so. Nyame ani ɛhwɛ wo. Na ne ɔsɛ ne ears are open to their prayers. Nti fa yɛ mpaebɔ. Fa yɛ mpaebɔ. Na Onyame ɔbɛgye wo. In this world you shall have tribulations. Oh, but I tell you, be of good cheer, because I have overcome the world. Yesu ene kasa yi sɛ yɛn ho bɛhiahia yɛn. Yɛbɛkɔ ɔhaw mu amanneɛ mu. Ɔhaw no bɛdɔɔso. Bɛdɛ ma wɔba mu. Ɛma ɔwerɛ ho. Nkoko mu ho. Ɛmfa nyɛ ntɔkwa. Na mmom, be of good cheer, because Jesus have overcome it. Amen. Afei mepɛ sɛ yɛtwa yɛni kakra na yɛhwɛ ɔbaa no. Obi a ne ba ɛyɛ demon possess a ne ho akyere no. Na asuafoɔ yi soso ɛmfi no. Na wɔn ka kyerɛ yɛ sɛ dabi wɔmfi no Nyame yɛsrɛ ofi no. Dabi wɔse wɔn se pam no ma no nkɔ. Pam no ma no nkɔ. Na wɔyɛ dede. Mepɛ sɛ wodwene relationship between wo and maame no a ne ho akyere no no. Papa no a ne haw adɔɔso no wo Nyame atie w'ahummɔbɔ. Na onua no so a ɔfa mu no ɛ. Nti Job 6:14 ɛsɛ, to him that is afflicted, pity should be shown from his friends. Therefore, nyamesom papa, pure religion, any undefiled before God and the Father is this: to visit the fatherless and the widows in their affliction, and to keep himself unspotted from the world. And eba say na Peter enti onua ya waya boni waya me boni Yesu pesa mi hu ne mobo ana na me mfa enche no na empedodo se kra na woye boni na me mfa enche no na Peter ma answer 7 times ana. Jesus say there be Matthew 18:21 ekono. No, not 7 times, Jesus replied, but 70 times 7. Now, Jesus emma bako sembi wa me pese wode wadwene edi akire. 24 ekono si wo wura bi na wode sikani bi ka millions of dollars. Na yeton ne yere ne ma ene de owo nyina still a obedeka chance de ko to afiase na wo ye adwuma kopem se obewu no kra no entimi ena sikani ehu ne mobo ena wode eche no wode che no achi ena no so obi ede ne ka few thousands of dollars. Na woso ni pakro ekon yade de ne che no wie no emia no ekono ane wantua me ka de besi bia besi master ite asem no na omaye koche owura yi ene na busua enyina chese yade wode a che wa humobo wode so
nanso so onua ketewa wei wantimi amfa ankyɛ no. Medwendwena asɛm yi ho ɛna story bi ɛba a mitirim. Me story abai Vivian sɛ me mɛka stories. Ɛna m sɛ neɛ menka me sɛm ɔno nkyerɛ ɔbɛ story wom. But story wom so ampa. Owura bi ɛyɛ bɔfoɔ ɛna bɔfoɔ yi ɛwɔ afuom ɛna ɔkɔhyia pɛtɛ ɛna ɔfaa n'adamfoɔ kyerɛ sɛ ewura mu adamfoɔ. Wei ɛna bɔfoɔ yi da bia ɔkɔ no wanya nam na pɛtɛ yi aba agya bɔfoɔ ma me nam bi to da bia no atwa ne serɛ na ɔde ama pɛtɛ ɛde nam yi duru fie a ɔma obiara bi ɔbɔfoɔ so de duru fie a na yɛde koraa sɛ na owura ada wɔn prana sorry na say na ma be fi hanom no watwa ne nan watwa de sei da bia saa ne kɔso ɛna dakro ɛna ɔbɔfoɔ sɛ ne ɔbɛfa adwene kakra bi na wada hɔ na ɔde tuo no ahwɛ ɛsoro hɔ na wahwɛ de pɛtɛ bɛyɛ pɛtɛ eduru hɔnom ɔhwɛ ha obiara ma na otu abesi ɔbɔfoɔ yi ɛso ebetutu n'ani ɛde na ɔbɔfoɔ ɛyɛ ntɛm ɛsɔre yɛ na ɔsɛ ewura mu adamfoɔ ɛnkama wu a ɛnti nkama yie asenie ewiase adamfoɔ ɛpɛ sɛ wɔdwene asɛm yi ho sɛ nka wo ne ɔbɔfoɔ no a sɛ nka ɔpɛtɛ ɛho kyerɛ no a ɛnka wɔkɔ ɔhaw mu a ɛnka wobɛda nyame ase ama w'ani agye ama no sɛ abasa anaasɛ wobɛhu ne mmɔbɔ ɛhɛi ɛna kyerɛ kristoni a woyɛ nti Luke 6:27-28 was say, but I say to you who hear, love your enemies, do good to those who hate you. Tisa opete. Na one no kwabno bano na sa na enkoye sa. But obofo, please do good to him or her who hates you. Now I say, bless those who curse you. Pray for those who abuse you. Wo ha no doso. Pray for him to say wo name. Nyame aye wo yie. Nyame wa ye wo yie. Onua bi along the line wo ka wasem ho asem bi na nkoyie. Wo tia wo na so na nkoyie. Ebeti ba kra say ninti uhri bibi. Adan na ogusu etai no. Na fe also ono so nya ha no. No, that is not biblical. And no enye Christosum. Christosum ne say, pray and bless those who curse you. In Matthew 5:47, it say, you have heard that it was said, you shall love your neighbor and hate your enemy. Logical, they are now say we are said they are. And there were door. Now what time? There were time. Now Jesus said, no. But I say to you, love your enemies and pray for those who persecute you. Pompa yema woman persecute you. Love them. Go extra for them. Na mra wo yano. Na nyame so ehu mobo. Na wo shira wo mo. How ya wo namuno. Na oyi efri hom paye na wo bono. Na nyame eti afi wo tiamu no nyame aso emu bebie nani ebebie na obeye wo so obusade ama. Enti Proverbs 24:16-18 say, do not rejoice when your enemy falls. Obi ho no mo say yo bo na me mo na say obi bo wa gisa meje o pa de me mfama no entumu. Oh, bon paya mammy, so what time? A bad damn paya no, aye, Juma. Oh, how ya me no muno.
nyame a onim akoma mu no onim sɛ kwan bi so no ɛyɛ wo dɛ enti na wɔka na wɔsɛ do not rejoice when your enemy falls, and let not your heart be glad when he stumbles. Ɔtoa so wɔsɛ nyɛ saa deɛ a onyame ne bo bɛfu na obɛyɛ n'ani afiri so na wo so wobɛkɔ ɔhaw mu na ne anger ɛbɛba wo so. Nyame ɛma no ɛmpare yɛn. Mete masɛm ɛba na wieɛ no. Ɛpɛ sɛ wo san de w'ani esi Yesu so ebiem. Ɛwɔ this week Sabbath school a yɛsuaeɛ no na wohwɛ owura na kwata ayɛ no no. Wɔse mmerɛ a pastor ɛbɛkyerɛkyerɛ mu kwata yɛ wɔ bi a enka ɔyɛ outcast yɛmfa no nyɛ hwee ɔda abɔntene na mmerɛ a Yesu ɛtwa mu no kwatani ɛkotoyɛ na wɔteɛ mu ɛka kyerɛ Yesu sɛ if you are willing you can make me clean. Tɔda bi a ɛhaw no is not willing to go. Tɔda bi a ɔhaw a wɔnam mu no nneɛma ɛkɔ so no bonsam ɛpɛ ananka ɛbɛtena hɔ no mu daa willing no ɛni hɔ no nanso so teɛ mu ɛka kyerɛ Yesu sɛ if you are willing make me clean. Na Yesu ɛansan yɛ sɛ yes I am willing be cleansed. Na immediately ne ho ɛtɔɔ no. Ɛbɛsɛ wohyɛ adeɛ bi ɛnso ɛwɔ ha kwata ɛyɛ obi a ya na yɛkɔtɔ no twene nipa mmɛn no tɔda bi a ɛhaw no ɛdɔɔso a to the stand sɛ wontimi koraa no ɛnka ɛsiane sɛ nipa ɛnte waseɛ an outcast. Mekae COVID ɛba no emu ɛnkyɛɛ koraa na Vivian kwa adwuma na ɛhɔfoɔ no baako bi anya COVID. Wɔamɛn no ɔbaa yɛ hu nti ɔkɔdaeɛ na ɔno so no wɔsɔre a nsɔre. Deɛ akɔba nyinaa ne sɛ onya COVID nso so no symptoms no kyerɛ sɛ wɔnya bi. Saa mmerɛ yi nkora yi ni adeɛ nso so sɛdeɛ ɛɛhu no nya asɛm ketewa. Enti wɔsoma me a kyɛ sɛ megyina no waa na mehwɛ no. Saa na kwatani deɛ yi no ɛyɛɛyɛ but Yesu ɛbɔ wuraeɛ na wɔsɔ ne mu. Anɔpa yi ɔhaw no sɛdeɛ sitie biara no Yesu ɛbɛsɔ mu wate. Ɔbɛsɔ mu ɛɛtan mehia a ɔbɛsɔ mu ɔnyina fa a ɔbɛsɔ mu honhom mu ɔbɛsɔ mu. Tɔda bi hɔ no mu a wasɛm no ka koraa na wonya words to describe it. Nyame ɔte waseɛ Yesu ɔbɛsɔ mu. Yesu bɛsɔ mu. Na Yesu kasaeɛ ɔkasaeɛ na asomdwe ɛbaeɛ. Ɛna anɔpa yi Yesu ɛnkasa wo ho. Yesu ɛnkasa wo ho. Asomdwe bɛba. Atwa mama yɛn sɔre na panyin Paul ipaakyɛw bɛgyina yɛn nyinaa yɛnan mu na ka kyerɛ Nyame sɛ ɔnsɛvu yɛn na ɔnsɔ yɛn mu na wɔnkasa na haw no ɛtuo ntwa na ɔnrenew yɛn heart ɛne yɛn spirit na afei yɛso yɛntimi ɛmmoa yɛn nua a ɔnam haw mu. Panyin Paul ɔmpa yɛn ma yɛn. Nyankopɔn wa woyɛ ɔdomfoɔ ne mmɔborɔhufoɔ wa wohwɛ bɔne so na wo ne nie ɛna awie yɛasɔre agyina w'anim agya yɛaba no sɛnea yɛtia wɔ w'anim nɛ yɛsrɛ wo ada wonim yɛ mmerɛ ɔyɛ ne yɛhaw nyinaa
nea yɛka mpo a nnipa nte aseɛ, nea yɛntumi nkyerɛkyerɛ mu, na yɛde osu ne ateeteɛ. Nanso wo Nyame deɛ wonim yɛ ha nyinaa nti wo si yɛ musa na wobɛyɛ. Agya wo si yɛ mmom na wobɛbie yɛn. Nti ɛnnɛ Awurade yɛbɔ mu so frɛ wo sɛ David ba Yesu hu yɛn mmɔbɔ. Obi biara a ɔwɔ haw na ɔreteetee na ɔresu na wɔsoa no baabi a ɛnyɛ yie no, Agya w'asɛm ne sɛ deɛ nnipa akɔpem po hɔ no Nyame wo hyɛ aseɛ. Wo nso woaka sɛ ɔhaw no dɔɔso a wo raise wo spirit ma ne go beyond ɔhaw no na wotwitwa gye yɛn ma. Ɛnti nnɛ sɛnea Petro tia mu sɛ David ba Yesu hu ne mmɔbɔ no, ɛnnɛ ɔma yɛ tiam sɛ David ba Yesu hu yɛn mmɔbɔ daa. Owura sane osoro mu osoro Awurade, yɛsrɛ wo ada hu yɛn mmɔbɔ, na sɛ woanso yɛn mu ɛne baabi a yɛbɛkɔ. Nanso yɛwɔ gyidie sɛ yɛba w'anim yɛne baabi a yɛkɔ, nti owura hu yɛn mmɔbɔ. Sɛ obi da nsuo ho for 38 years a, na Nyame woyɛ yɛ a, Onyame yɛ gyidi sɛ yɛbrɛ so a nso bɛyɛ ama yɛ bi. Nti owura ɛnnɛ yɛda w'ase. Sɛ w'asɛm tim hɔ, wontumi ntwa atorɔ. Nti Onyame w'asɛm no sɛ yɛnka yɛmmusa. Ɛnnɛ Awurade Yesu frɛ wo. Hyɛ wo ho animuonyam. Nea obiara haw tie biara na Awurade yɛsɛ wo sɛ yɛ ne sɛnea ɛhia no. Yɛnim sɛ wobrɛ so a, woansaka mpo ɛmpa ho. Nti agye wo de owura. Asedan ka wo din sɛ wɔayɛ amena boro soɔ. Wɔ Yesu Kristo din mu. Amen.
Last stanza no be a memra opani Alex Ebebo Empire Eshira Jumadi no Swama no. Me mompaye Inyankopon yeda wase pii wo asɛm a wonam wakoa so de ama yɛn wama yɛhu sɛ woyɛ mmɔborɔhufoɔ enti sɛ yɛba wo nkyɛn koa deɛ a wobɛgye yɛn nti Awurade yɛsrɛ wo boa yɛn na afei sɔ yɛn mu domboa na yɛanammɔntuo nyinaa wa ene yentu fa yenan sidi ekron na yetimi ahye odin animonyam enti na yesrɛ sɛ enne asɛm a yɛate Awurade hu yɛmɔbɔ ne yentimi nantemo na yaso wani nti Awurade onhyira wo wɔnka wo ho bibia a woyɛ mu wodi fire no afi baa mu wo fie ene wabɔnten fire nyinaa Ninshira entra oso. Ewo Yesu Kristo din mu. Amen.